Abusuya me no wasandi ehyemu ebiem gide se nyakopo adom bibia ehyeye edema o na le bia first kasem wa pon de wa se gide se bibia ehyeye me amitimi hu pa abusuya na story me wo edema wo no eye papa bi no de na so abedan krobia efa ne baba ya bia kyerese watin kensen ahoden ti ontimi enya adaje mpo no watin ani ahye ne ba akwai what ever say JHS 1 and akwa we ko woye ni nyina mu papa ya mpa ba wo ho wetima hwe wa na ni nyina mu no den titirunti and papa we e de ne nsem abedan krobia yenkunu ko hwe video no na yehu ni a opese ne baba ya no onya na so opede afi ne baba ya no elko yenkunu ko hwe video na se ba so na akachi no media no so ababedan. Don't forget to press the bell button. You go share video no. Baba. Yeah, media. Oh, what to say? Yeah, me ado me here. Udi de say ja. E frabi ya Ajimai. Ya Ajimai. You sir. U free hin e ba ya. Ifi pankro no. Ya mani san what din fie say? O fie de son ochi. Wow. E de son otwe. Esa wo kwadu otwe no. Ya wo ho den. Obi a wo kwadu otwe na ho den sa no. Sa na mtie, sa na nyame aye mi. Sa na nyame aye wo. Wow. Wa wo nante kama. O mi nante men kitapuma. Wow. Wow. Ya wo secret ne say. Bra wanim na kan secret kire me. Mi secret ye se no ani nyame ya, ni nipa so tio na hwe ho so ya onyi ni che. Ahwe ye be na ahwe ho so ya. Kire me wa hwe ye ni bi. Ni enso ye mfa nto ye trim. First no pa no na mi so na me no sa majai dada me no cigarette majai. Okay. Yes. Ena dazo me da mi da ntem me pechi chinchi no ma na mama sem so enya majuma. Yes. Na de na ma wujai nsanom ne cigarette nom. Nsano ne ha me ne cigarette ni nyina ne ha me afi kra cigarette ni kra se ka me ba e bi kuta me na me no ma o ye ani na na mani nje ho. To who say a house ado na ye wadwen say ni obi jai. Ujai ye nso ujira so. Yes, kakra. Yeah, de nyame ase. Ene awia yawo de na de waba manim hanyabotrema ho hye wasem na se entungu simfimfini baabi hyase kiremu kire me na menji. Asem de ye da ya kan se boko asem bi asu nso ye boko. Ba ne boko ne kan me ni me yire ni me ba. Ene ti me baba ya. Okusku JSS 1. Musa Koran kwa nam so no enye oni me ni jaja no rough mezu mani nje sade mani na mezu bin tena faako me ntimi tena faako ho ana me ko na maba okofa mpene bi ma mi hu sa mpena no kola o JSS wa o twempena ma mi hu sa damfo no kan kire ni se so wanya sa de no me ba ne ye na mfanchel meche no sakura no kusku masa akura nso ni nguma sene report bi kuta masisi ya me de bo sene oti de enye kura wo ye good excellent very good excellent very good de mu ko bofra mi pese mi dini dia na ono so ne me last born inyo abofra bi ahwe ni bia me pese yengo be ko bia no meboa no akọ fine ko mikro mi ko ya adwuma kakra me be na abofra ne nyim JHS wa yakwala na wonyim oni sa boy no corona the okomane warning yes sir afi ohun sa no na bofra ni dwane me yeso akache ze mitiri modin se inya na mechi ni so a me mfa nche no oyere ka kire hwan o ka kire boy no sa wu tiri modin ene me ba no se inya na me mfa nche no ye ni betum se ni tum so a me manyini enche mewu na mewu a hwan na be hwa abofra nti ma me ba nche abofra na nchire mia na nyansa na nu ya na nyansa nkakra da boy na na mahunu nka face no so boy no ba fi ogodo na mfio na mi hu no ishenu so esa wo yiri tu oba ne fo se e ma ne nchire wo abrante nya sa wo be che no won so enche wo be wu na wu na boy ni de ma hwan na be hwa oba no adwen a oba ne boto oba ni timu boto me ba ni to aso ya yiri na akola na nchire me da okay na awo camp of me na me hwe no me ba no
Wawo ontimi nko school wanyem ontimi nko school biem. Ma hwe na Coplan time a awo kan on the call hospital bill me na me kotuae. Ku yi akora ntimi yi akora na ne maame so e woni kuruma kolongo. Na me ka kire ni se e friend no ka je nze omra. Bofra na bewo o me fa no nko. So niska o de be fa ka akora aba. I'm sending niska 50 Ghana o so on fa free kono ngumra. Oba na bag kura no. So oba fa bofra no kwa hwan na be hwe no. Oba osun bag ne no ma no betina ma hwe bofra ne sa. Wa ma me fa na nkokọ no. Me fa na nkokọ no. Ne mu no no boa ne ho ba kuma se ha. Oba esu upam na onye yiye. So na me ne tina hwe ne sa. Ne abofra no to no. Ai fe ne ho akene. Ne ho akene. Na yare so sak na me ne yare. A chire se yare ne sambae. Yare ne obunya be 6 months. Ne ho to no okoye, ne ho to ne okoye. A chire ne yare ne sambae. Yare ne by me bre papa. Me dey no go up and downs. Agogo free business. Odi ne chinchini. Sa no anye no di free mu. Oba na wo ka kire oba ne se wo enche wo bewu no ti ma ne nkire be ma kro ne nyemo ye no onu mo mewu enura Sunday 1st July ni 2 years oba no wu ye esi se me ne abofre ne ti wo wangu mi nyangu ye na mti ono na wu na mti ono ti me abofre ne ti okọ sister pani ho kono wo anu aba oko no aba otimi dwane firi mi ncha se okra mi so okoko no okosunyane bueno okoko tena sunyane ne papa ne maame ho no tie wakoshe boy no e papa ne maame ho yes enso no akra wo se wo okọ ne sister wo onko no okufiro anu aba minim na mribi mi wo ho na minya call anaju be mi dantem mi acha 7 pa be hu mi abonten wo boa da ho abe 7:15 echo 7:20 na minya call no man premium na me receive na o se o sunyane dumase na abofre be aba no abofra na de mi no mama no na oba ni ko so oba ni kunu ho obebe ne ba ma wa bono apam no crash na bona apam no 1 million kita no boy na fa ade so asa na me ka kira antini se ade me pa ni show oso assembly woman so obenya baby amana ase me first gra me ka je ni on fa ni ngoma police me mpebo en cha na police mpebo baby man na de chi ameba si ade asa na ma omma bofra ni ska se omra kumase at this time of the day no bedu anaju sa na amana zubro ma obeye den no si obenya baby amana da amfa na ngoma police no die anopa 4:30 na metika mu ameko sunyane wow ahomachino bidu sunyane 8:10 do manse hono menko hoda ibese bisa ya kirem na mekoe na mesusu minimo mu fie na papa nso e kremuni timbusa limam fie boy no ne oba ne nyemo ye no ne papa ye kremuni okay bisa limam fie ni e kirem limam fie na mekoche na ne normal so wo me ho papa ne normal wo me ho because she ni na she limam jimiti wo ha na limano ono ya ni course be 11 we could do be 8 something 8:10 no be 11 sana papa no e ba ho first akola no me nana na wo ne nche no one abaya ba ko ne ba first e chire sana papa ndi moto riding machine bi di ba ho o se o mukuru mu die se ukofo ba na onye no ho ade a hwede obehwa akola no na mu se papa no firi mu a ajapade obia na sa mpana ba no onka ho hwan na eka sei boy ne papa no na eka saasem we de kire saasem we kire na me se papa no cha no de me nana beko mi se ko wa me ne ho ade na me skura me mpene e ma no enware me ba no fi se boy no ma hunu no nya de ameja me ba ma na aware no itimi de me nana beko bi pacho ave boy ni ka je mi se akora nya me ba no ma me fa nko ne se me ye be ma me fa bofra nko
Di one oba na wo no. Asa me count 9. Ono na e ka sa asem na kire wo. O se obusam se wo abofra wo ye oba. Ye oba no. Yin sen a wo na wa hwe. Na ma hwe. Wo na wa kotua hospital bill. Ti na wo ntua e. O ti sunya wo ka kire mi o fra mi ka kire mi se. O yare e wo brekum. Unayo ya na kora na esi oni pampers. Nti mi o pamicho sa me na me ne communicate. Mi sending sika. No me hwa abofra no to pampers ma no. Free sunyane eba free brekum ba sunyano me man sending 500 cedis. Na me sa send another 500 cedis on fan to pampers man. Se me pesa abofra no basa. Kore ewu ni na wiki bia me to pampers me to 11 me to ne Saturday tisi park no na me to man. Nti miss has sending ska. Na me ka je se wo pra untimi dia on fa abofra no mreme. Sabre na oba no ne ona na ani nyina wo mo ho. Sa me ba ne de ne on kan ho. Kora no nko na ho. Okay. But be fan by force na ne koye. Ma me koye police case kura wa tafo what do you call there? Ejomo. Mo me se me nko fa kora na mra. Na madika e case ay statement. O me se statement no, e hwe ye hu statement no. Police na case no se ye hu me the date ni time am the statement in na man na 5th May 9th May 2022 that time na me ri ni nyanguye na me dada ko ya ni ko police station ko ya zi ehunu docket na nti enti bi so case no na ma bofra ni akora no de no ko ye fine o de no ko akire me fa bofra boy si nyam ba no nti o ma me mfa no and papa no kan adien so sa me sunya no na ni ja di bia man kai na me fa ka bedru kumase ya o de oba ne bae me bana dan wa ma tama wa buru no pranka me ko fa na bana ko na ma ade chi ansa na oba. Okay, nti wo waba me mamba. Okay, twice oba o de akora na be ba ko oba akora na wo hia wo se abofra na ne papa no se o ma na fa akora na ma nti wa fa na ma na wo se akora ni me ba ne nchen no me ba no wa free o timi ni number bas se ne o na pe nti abofra ndi o no mpese o de abofra na kora ba me pese o ko suya nyuma school kra o ka se nka o be sa tro school so on se de o sin mi moment me pese nka me tro a so social welfare tafo o mi nyina wo ho e ka me se me ade chia me do boko akora na nko school so de bi aboy man kwan tem bia se boy din akora ya chia me so ni etro tre so etinto books kakra me so de bi am ko man ko amini di ena mami su ye ka ba di manim nye ka ketwa am go su kakra ti zem di tion akora ya on fa bofra no ma na ma jai echredie am jiru ho hu se ye papa ne kan chire me se da chi bia se wu a se papa no wu a me ba ne de me nana ne de o ye mpana ba so o mo krum no ma o mo sum no se papa no japadi bia on kan ho ki pese me fa me ba me nana no mra na me ame behwe no impe juma bi kura ma nye akora nkam di no ko school kitwa no kura no o nam ho no bas o mbe so abofra ne sa me mpe se abofra no beto ndi me nana no na me pe no ena sa abo no so still me nyana me chi no di onyemo oba onyemi ba no yes still a unya na obe chi o se man chi na obe ha me se me chi ni dia samara no wo be ejima se metumi a chi no ya preschool na me chi no mfa nche no se ka ma bonya na ma boka hu na nya chie ho asemi na o pese nka obechi a wo yere ka se e ma oba ne kura nchire na still a chire da so otrim asa na kora ye kora we sa akora up to today kora ye ntu ni dini wanya mfie sai ni third year mi no ko 4 November this month here na onya 3 years ye ntu ni dini enti wo baba no we ni baba no kono mo sisi ya bra wanim okone sisters ne ho okone sister penny no you enti sese wakotena kono wo a wo sua adwuma na o sua adwuma so oni numbers basa se ko betie ma asem na akore wo mi nchia akore metimi na ko school ha na mapa adwuma di watum na
nka wusia juma usko sora no pa da kora no ko school a me ko juma ache kora 1 2 na ma ba fie me ba metimi akofa abofra no aba fie na wo so 6 7 kora na ba pon juma ba no aba na wo fie enam basa nanti basa wo ni ntino on pesa abofra no ba na kora no so oni ne anyinsen wo en sa abofra so anyinse bia me penachi ni ntina me kasa onya kora papa kora obobo na sumunum bi wi bi etima ko kire ba bi me ya mbro no so ehonuma la pasoda pankro no water we sase ho bonka bi wo wi fo nko na ho ana otie la posada hotel de se wo so nasie patrician goil na ho no akire ho wi fo nko ya prosi wo be chiwom da ye nikia prosi wo be chiwom ko ase me be o ma sa badada da bia prosi wo chiwom ho na sa krache ne nso te ho no se o mu fie wo so sei ina ho ano odi agro wi na ne tramo no ano mo no enti obubobi o masa ese me kan se me to so na o yede ni hunu oba ne se yede ba no ko school wo pankro no eleo roman ho area ho aso na boy ne omotie na ne namfofo no me ba no namfofo no nkola boni no de no abo na mo ko yesa de wisi enti bra eya abra wodim kasagu bibi wem onyem oba no wankyerɛ wo be mana kosi sen ansa na wo hunu be na boni de prakia eba fio obi ne kyerɛ me akos anti bi akos to o de prakia ba fio one day ma pie ba na mi hia prakia na ofiri mi fie oba am stop on onde oni me ide minim no am man sa won ni firi ho no boy no ehuni bi se me wo fie a boy na oma na me pia esu mi chinchin no nye nipa mi chinchini se me ko majuma se me ba ha se mi fira na me ko wura fia masa odi ja shi me san me pia me ko hin ye ma dure mi hin na me ko ba bia me ofi se me ofi dia me hu well me ni na ko pi mi se ma na se ya oda mi jiji mi sika no na me ka je so me na me ka se me chi no mi de bibia chen mi chi ni bi na me otim ba mi chen kakra enti akwada no wo na akwada na ye dai no free kumase ha ekodi boy ne nchen ene na busua nchen wuku boy no ba ha ena me de akola no call police se ma krokro na ma mi nyane kakra nga me de akola no call police se ka me ko free police for na aba chi boy no police si docket na ye hu docket no ni pa na case ni won se mo ye hu docket ni di o minti mi enso sa case ni na me se okay sa de me case foforo no me se me kwa de chenti bi di abofra no ba ma mi bi wo na si ha mi fie ewe mi fie na asi be fie asi on me ba mi gina ho me ne ma me eti nkomo na me ba no frame not me say boy na ba fie ho no frame na mka je so ma ba du na me ma me acha ho na kore e ba no ba o ba no be fa abofra no o ne koe no one boy a plan o de abofra no ko mi fie ho ko ya na boy no fa no na popra enti wa wo ba de be fa wo na ni free wo nchen wo ma me acha ho e de ne koma boy ni wo fie ho na ho o de ne koe wo ba yu busa wo ba ne dey o de prakia ne ba mi bisa abofra no o se no de ne ti akola ba ko fie ho asanto no ka je se ni papa na be fa no de ne ko no mi free acha fie o be cross ko na wura mi acha no e kwa ni cha ni acha fie nte acha fie ni e kwa ni fie ni uduro mo ze prakia no ko prakia na minim se on ne de prakia ne bo de abofra no ko be sinne bi ko ho sunwa ho ansa na me ko akola no koran me ko na ija ashine na ho ase o ma hye ntrosa akata so akola na no frame o prepare mi na o kire mi se jashe mi bi o ne jashe da o me se etue da sen isi o na ne na o kan na ashe no akola de apti na woni mi aw no mo hye ni suku gro mo fa no nko ana pepe ni zo ko fa me be ne yezade so ye musini so ye dagati so mi ni o mo tribe na o mo nye Ghana fo Ghana pepe fo on kasa de metibi o mo nye Ghana fo we nye Ghana de ni bia hausa kura meti na oba no pa die pa ne hana ono ana awo
o papa ka kire wo se obeboa wo akwada ne hwem nanso seted wo mpesa akwada ne be wo no ne nche adwemboni na wo ne tirim adwen papa wo ne tirim anko onye sa misara no pa bia mauska mi ba mi dijwa mi am ko dwom ko toto no maba to de bikura dia me na me no ana wadi me masem na ato ne tirim sisi oda so ne boy ne twempana oda so ne boy ne twem ofi okura ba new week oh oba ya no okọ sunyane na mine no enso okọ sunyane okọ e friend konongo hono konongo ofri sunya bae no o ka kire mi se o de noma bi ekọ akogu e friend say konongo aba bra mi friends o ka kire mi se konongo wo me ba no mi friend o se o konongo na o de beja baaji bi o de konongo aba am say enye konongo na ofri ba se o si debi o sunyane ni pa o ka kire mi se ofri sunya na aba no enti boy ne bra oburu ni nyina ti no osa koni ho minima de kura boy ndi aye no wini hwe wini ba ho a nete aseso bro we di awifo monfa nchame meba mesan ba so eja wifo monfa nchame minuanum wifo se obi botra mo yi bisa tototo ne omato so obedane so mro wo ba so a wawu tramofo monso monfa nchame o de chow say won fan chow say tramo vote mi wi vote mi enti wo mon fan chame say o de be chame wo ebi na akwada no wakote awi won hwe sabre no onka bi hwe da odwan a wode na no akoka nkyere e na okoka hwe ya okoshi awi ni no obetetare so a akwakofa wedi na no mai nkoma no omudi ya wo mo hairdresser fo a ye bu bi tie ma akwakoshi edi nkomo sada nam no kra ne nam eja kwa ame na ba ko ka e wo hairdresser asese sebe nikuna ayemre wo mpam na obaba ko tu ema musia wo hairdresser ase amoka sa o lunash ye crow from lunash musia amoka sa o mpacho wedi enye minu aba lunash wo ne si na ye ne nam area mu ha ye ko baby na ono oba wafo no tu ne nyonko oba wafo ne fo se enye yi a umpe wifo yi bi eni o ye yi a wo twiwa wo wi a wa hohuru mu akoda wo hu enti adwen bi wo ema binum nso trim fa wifo mema ho wonum nim se wo bi kohyehyehye wi no sebe o wone wo ba be hia sebe twi obetwiu no obeti akaso enti sa adwen no ene da ebinum trim ebinie ena papa yi bai akohia wi ni a wi ni bro wi ni pamon esi abonten asamre woman ena eje wa free wi ni nsam o papa sori ahomachi tututu aba wi fuokro aba ba bia wi ni wote ni wabusua ba be hia still akwada na ama oda sori papa wonya hwe ose wi ni abrantie yi eye onana no ena ode akantan kroso oba no a sebe oda so netie se empratwe na mu enye friends akola no obase one me ba no chimpana ni ntira na ode aka akola no na openo me ba no de me ba na so ne hu na ye ni I can see say ne hu na ye ni de nti no di boy we na hu boy eni pa oye hu na obaka ze bodamfo obo be ma obo so hia so mo ade pepe ni ba pepe fo ga den ko mun ta anye sa de oye di tiro anzu se di omo so na ye pa o mo na ye pepe fo ankra de ne ade mu twa o ade mu twa ko mu tie o mo papa ne o ma me no se di bebre atiafa so bebre atiafa so more than atiafa so se di yes temi de me ba me nana no na me pesa kola me nana no me nchen a ya me baba no peso ye bia onye ade na wo pe wo nana no ade na papa akola sani ye wu bafaba kola o fa no so afa ni sa
okowe e want me man atade o wo abofra no beduru ne atade o to ma no ba ko pe egumi dem sisi ya kiti ni nkola bebe se ne egu sisi ya akora no ma wo nyina me na mato oyere hospital amia asena me ye no mia grape water kora me na me to ma no na o sabe fana kone natena na daachin nyame famra onya ne papa bi kura ne se akora benye bia o mabusua mu yesi o mukurum ntisa ye mma no free so yempna ba be yusu abofra na so from head to toe be na what ho ye den so mu abusua me wo ma e wo manananum wo fasefo me tene be kam abusua be boa me na dia wo be yiyi asa dia ulbai wa akra wo yire ho asa wo be ye dia ma ona nan wa wo ba ne nso mpene so ada na ne wunja na asem mfa ma me ba ne dia metimi apono o kame ma ho bi on timi ma me nchenda ni bana nkasa me metimi apono on timi ma me man bibia da on timi ma me nchen susu da no luma ye chikuko ayi di de ba sani ese obey metumi apono de ajano na ne ono amone bre sesi ni ya one ne ba mfa na nka akora tina ba bi na nka dwene ho o peniyie o pe ona na ayie wa wo ba no sabe akwadai wo nche wo maami acha ho e no obefa akwadaa ne koye ne koma be man se be man mfa ne nkusunwan bra wo koye e wo sunwan be man ne bo na wo koye no wa wo ba no ka kire wo se papa udi kan adeche ame ba me de akwadaa ne beba oba nsapan wa bra wa mfa akwadaa na amba eti wonyi ni ye se wa wo ba ne kura no ompesa wo na no beba wo ho na oluman bre na wo bre akwadaa de wo menche me pe ono kura open na sabofra no wo menche sisi ya ono up and down and chinchin baza na one nam no onya kwan enchinchini ti ma me hwe bibi olumai wo pesa wo je onana no ba se be ya wo ba no betena fa ko ana se me ji ne ba ne se wo betena fa ko me hwe no me na betu pajuma ade na asua se won tena fa ko so no be ko awonko na abofra ne ye me menya ba bi de nato ahwe no okay atiefo awiai asemo a ewo yanim ainie and God's time mehu se wa ba ahoma ne so nyankopon hira no onye okese mabedwafo wa ha ene wie mema wonom nso nsemisa kwanya na wonom nso abisa ene Lendewin babe ene osana ya akrobia sante awiai me wo bantema ena me hwew na Mr and Mrs mame 20 chia wonom mame why yo mate onom nso da si ebru da se joso mehu why mehu nana waka de na maka wifo ne de no ye ya asem o ya asem wisi ankasa bi nana ya agema ka no hwe ade afre ni wisie se wanhwe ya wisie be hawo mo amutie me se wanhwe ya anything wisie ye kan oh mi favorite favorite in the need obe hu say your favorite o badonua akina de be yew no wodi obi a watwe wisie achepa no sebe eye abusanimu no onkyere wunsunsu aso a se di abre no se wanyai ne adombre ni nie wanyai ye kan na so de ye nti obi a akina obeka se sa asemi na nakrobia kan na nakrobia kan wisie e de asem wu ene honorable Ishmael presiding member adujama honorable a very good afternoon to you nyankopon hira no onye okese okay mabedwafo obam na mama wonsemisa kwanya no mienu den oho ofe umpokua tuatua oto ayete setachima nkofie no enti se medie memfa hwe ho watabiri wo ho ene ufri ha akina wo kwa ha hwe akokora yi ope baabi pa na wode ne ba no asie o ose betena se memfa onto adwumam na su adwuma akoda ne se no dabi ena abehu dabi kura ye kan brofo sei
Debi brofo oba de echi ame we ha dede Debi house dede Debi Jacob say what the oba de mpo ye sociology no de ho wa community wa ohunu Debi brofo odi ebusa wasem na men kobla na mpacha vidasi ma yencha tiefo ma wajibra muti asembeba de nyina wo bi dia ba wasti one day Debi wo wa fa wine na Debi one day sama sociology ga mam half Debi one fa wine na ma one day Debi ho na akoda no obekunu busa wasem na me dasi a opani mani sa o sesia yi wona wine na tie aka sisi men ko ana mti sisi na wonko na woti a wokwaje akola 3 years wa so wo si woton busi kakra akola ne ba won chen a hwan na behwe akola no ndi obehwe na de me na bi ewen ifie wa Otech 102.9 FM wo ma dudu yesen in my 5 enum na de ye kana se mi to so sen only last one ebra wo sha ase a woni akola na ye saade no on pese na on abante na twempran no odi tu bi no so on tu ne fu no on jai saade ni ya na ni ofa kra me kan kire no ena oka me yire no na o man ichi se me yire no ni pa wa no kwafo o se wo jai on ko hobi eso kakra bi na mkwafo nji so obi ka se bi nyame fa o recurrence yi obi ka se o yire na ma ba na yesa o be jadi exactly me yire na me gidie mu no asata na kra no onte o nchen bi eyi na yake fie ba ko enti mo na mo ya akwada ni yodom ma akwada ni seye e de kofa amtona master bibie ni ho ahia bofra ne me yire na me mfa ma wo mo bibie ni ho akoro ko school ni mu manti bibie ni wa mani hia ni school da bia school de ko ron kra no absent kra no ntampe absent here akwada no yes namfo na ofa ya na me yire ma kwan na ma akwada ye esuru at once na okura mobile phone yi dia na Debi achiri anse no benya phone de no ya phone ya man to bia manida onyim wiye no a obra hu pragia driver say wona anyim oba no ubisa na busuafo ase yes me bisai na me kofie ho omo nanano me pe no na unwura fie ho me nkyere o se weni be sin neti se me no mutuka kofie ho busa papa na ya beka je oni ho so o fie ho sa no mti o fie ho enti hu se sa na no mo de ye no wa mpe obi a wo area mu ho a se bi na nimu ofere kakra o di ni be kofie ho se asimasi anyem me ba enti me de ne ba papa ni fie wa o pesisi ya ntuka enko so be hu no se nye unye nipa oni wo pese oba no wo hu da sana o musubantie na ne ba no a eye abrantie na papa de no onti kumase ya bi ono akwada no no ne nana ne tie na okoba na boy ne papa so na oba nti boy ne so no ne papa no ohunu se ne ba na nyim obi okoro da bia so na oba kroma enso wa mpe ho asem ankada why you okay na mfacha me okay oba de chiabe akra papa wadarmo mani nsa na wo ye adwuma be etinton books kakra efiri wo mranti bremu nyina ana wunyini ye na osa nyini ye nche mranti bremu na ye den a na me ye timba adwuma ne me ofa na me ka sa wo kira de won kasa ye mu na se teacher ni desi ya books be na oton yi story books no ne textbooks kakra eno na oton akra se ni awo ye obey wata awachi sa akwada ne medi wo ho tie metio akora no on pesa ni se akora no ba mi nchen ha ya on onya kwan enye ne o ntinante basa on na me ye no on se akora no ba ase ya onya kwan ye sa eno so ntina pesa bofra no ba ase de on onya kwan na on na basa na se won ta wachi sa akwada no ebeba o bofra de on ta ma chi no kure de se me ka chiro ene se sia obi ka se won ne be ma ne na ya kwan se o mo pesa akwada no beba o nchen a obeso mi sei
Majedi. Ubejedi say akwada na wo mountain wonim hu bi. Oh yes. Sa. Naja unim say emra mu nso say maame ne papa na wa akwada so tumi. Minim na tie. Mfa abofra ma no abofra no we under age no abefa no. So mfa abofra bia ma no e no susu kura no onye ready so obeware me ba no. Mpene susu ma no nware no. Sabra ofa akwada no na akwada ni wo mfie sei. No, oh. Mfa ba gina. O de tena se. No be mfie be dumiensa. Be dumiensa. En onyem no anya dunan. Yeah. Enti sesi a oba de kura onya 18 years. Onya 18. Be 60 yi ko. Me wono 26 September 2007. 207. Obo. Okay. Afi yantu wanzu mfiri hono mo a. Se sesi e se eba se bia emra bam na oba no ekoditia wo se o ma akwada no e ma wonchen wontena wo papa nchen a wo be kan se Master me mpene fisa kura no onu eyesi eti no e na maame no a wode ne ho de ne ba no akodi atia wo se o pene so se akwada ne ntena wo papa nchen a wo be so mi se Master na akola wo kosku akofa no o se o na boy no oba. Okay. Obi amane ba ware. Nti eno na o di begina so. Se obi ma ne ba nware. Na obi nya yi nti akwada no ya wo se wo ba wo nchen. Yeah. Sesi abe ma ne papa no so. Wo ne kasa no hwa wo no so tiri mo po no. Eni sensa akwada no be ba wo nchen no pene so ana wo no so mpene so. Be ma ne papa no kura ka je so me fa bofra no nko. Ne ba no boy ne no so ma me fa bofra no. Na akwada no wote hwan nchen sesi a. O papa no ene ne yire no ene ne ba no omu nyina osuya omu se papa ne akwada ne papa ne so ti ehobi me kire wase no omu nyina to se de eti ya bunti faako Yataba akra me dasi akra opanyini ya agemai na semui edi anamo no watu afa ho yo na ma yenche tifo na ye ma o makwa ba mra asem be da bi so well papa idi asem betu ye nim no ye try say abrantie na okucha ni Mohammed ba na hotedino e di okucha e try say benya no nanka ye ni na di nkomo ba le try na line na ye nya no nti ye di fa ne fada so papa ni di Abdullah Karim okucha ne papa no Mohammed no ne papa nso de Abdullah Karim okay ye friend ye nya no ama ye di asem ne tu nanim no ye say oh asem ne kra ye nanim sem I want him, but akwalai ye can asem no ba no or no na abeka ne papa ho asem poto de akere wo no na de ba ye ni wo na kura ase no be hu se ne ba ayi okocha ne kuta akwala kitikiti bi da ne nsaso wa wode na ba se wode na ebra ne maame adan ya oni oba bia wo akwala no se wo mpe e ba no nti wonye no ge ne se wo mpe ba no nti wode na ma ne papa no na ne papa no nso na ma adwuma wo ye wo kumase no oni obi a one ne tete wode ne bra ne maame nti wode ne ba akura na se ti wo mo ho ana akura ne ba ho aba ya aketwa ne ba ho papa yi ba no papa ne ba ne ba ho na obeka se ade nti na wodi sansem fon no na o se di akire se wo ba ho no na o se da bi ne papa yi de omo wane wo kwan bi aso na wo kwa kosun adwuma ndi wono ntumi nji akwala no ontumi ni akwala ne ntina bra wo kwa kosun adwuma nti wode ne brebe ma no na wode na bre ne nensenum na o ma hwa akwala no se ne ono so betumi akosun adwuma enu nti na oba ho ana ono mama mre mu no according to ayi okocha ne papa no o mama mre mu no akwala ne yomo de hye nyom busuani no oye hoho ndi omo di obi ba hoho hwe na nyi nti papa yi ba ho se enko obeja akwada no ana omo se ache se ne ba ne ka ho se ne ba ne ka ho no oka se omo mfa akwala ni ma papa ya omo de ne be man se ne ba ya ne ka ho na omo ba sunyane ho na kura anase ho na obeka se ohia akwada na ne nana no omo de ne be man no because ayo omo de hye no ono mo hwe obi kura ba na ama no onye ne ho ade ne ba ne nko ware obi amfa ne ma ho
mpena ba na ɔde na ba hɔ nti sɛ ɔno no gye a obi hɔhoɔ hwɛ na ɔhwɛ no tugu nti sɛ ɔmo abusua ne ba sɛ ɔmo de a ɔmo de ne bɛma no na wakɔ akɔhwɛ no bɔne bi anim am si okay wakasa yie na emom yɛbɛhia no na yɛne no ne papa yi atena se ɛne akwadaa no na yɛtumi ehu kwampa yɛde bɛfa so a asomdwe bɛba because ne nana no ɔngye ne nsɛ no akwadaa no ɔde na ba wiase no onim deɛ wɔba bɛyɛ nti wɔnhwɛ ma na brabɔ nsɛ ti kwan yɛ bɛfa so a akwadaa no yie die no yɛbɛtumi aboa ma na ba mu ɛno na yɛn yɛhwehwɛ na ɔsɛ okay sisi a ɔdi dwuma bi na owie a ɔbɛfrɛ yɛn na yɛhu da a yɛpɛ sɛ yɛne no ɛne papa yi ɛne abranteɛ no ne ba boy no ɛne ababaawa no ɛbɛhyia na yɛtumi ahwɛ na baabi akwadaa no tena ne ho bɛtɔ no ɔmaboa ama saa asomdwie no aba na okay. Nana papa yi de bɛda yɛ deɛ yɛtu ho anamo ama no duru no ɔpanyini ɔsɛmpa sɛ wate bie sɛ wate wate wasum wate deɛ ɛkɔ enti wogye di sɛ ɔba no sɛ bi a yɛahyɛ papa ne brɛ sɛ yɛne ɔno ne ne ba okoocha no nso ne ɔba no yɛn nyinaa yɛnhyia ha na yɛnka akwadaa ne ho asɛm a ɔba no wogye di sɛ ɔbɛba master ɔbɛba wo na aka kyerɛ ɔba no sɛ wɔnkɔka nkyerɛ ne kunu no awofoɔ sɛ ɔkɔ akɔsua adwuma nti wɔmfa akwadaa ketewa ne nkɔma wɔ mo menka da biara da yɛso wakɔtwiw kɔndɛm akyerɛ wɔ mo wakɔtwiw kɔndɛm papa ne sɛ waa woba na bɛtwiw kɔndɛm ɛyɛ wo ɔn me ankasa no menyi ni sɛ me ba no bɛtumi akɔ ɛsɛ bia sɛ wɔma agyene na ɔmde aka da I can't tell okay. saa nipa no nyinaa obie no a me trust no okay. na sɛ me ba no ntumi yɛ saa deɛ a ɛnka mɛda nyame ase okay. ɛduru hɔ a yɛbɛhu fine ɔbaa deɛ kyea me mama osima mmienu ɛwɔ saa asɛm wei ho ɔbɔ mama wo 9 nti mama wo tam no 2 mama wo ha 4 nti fa 2 maase bɛ na ne me sɛ mede nkabɔ mu bae ɛna mekɔyɛ nkɔte firi mu ɛna mede nkɔkyɛ abɛwie nti fa sociology yango an yɛte yɛ maase na ase that's it yo akra yɛte asɛmi no papa no sɛ ɔbɛba no nti no yɛbɛdodɔ ho kakrakra yɛn head and tinsi mu paa saa na adeɛ baako a mɛbɔ papa ya wɔte yɛn nkyɛn aba so ntansi akra sɛ papa pani a mfi aduɔson wɔtwe na ɔno pere ne nanna yiedie na nneɛma bi so wɔ hɔ a ɔn sɛ ɛhyɛ aseɛ firi ne firi yɛmfa ntu ɛmaa no mu bufo sɛ yɛnea yɛ yerenom na musa kutie yɛn ɛwɔ yɛ ma anim ɛnyɛ yɛbɔ nkwadaa dwen anson yɛtu ɔma futubɔne yɛtutu gu ɔma som ɛma mɛma yɛnea yɛma yɛbɛyɛ atamfo wɔ wɔn anim hwɛ asɛm a maame ka yɛ ma wɔ ni papa yɛ chi ma papa yi ɛnkɔkye ne kunu no ntu ne ba ne papa no ntum na so wɔkye ne tum ɛnkyɛ na papa yɛ wu ne anom ka so wɔn na kyɛ wu no ya na ma no nim so wɔn na kyɛ wu no yɛ na yɛ ɔwɛ no wo ahwɛ yie na bɛrima ne ɔbaa wɔ awadeɛ mu deɛ hwan na edi nkan dwen so obɛwu ɛnam sɛ yɛ wu no nyɛ ma na ɛkyɛ wu ndi a wɔn hwɛ yie no wɔn nyɛ sɛ wuni hɔ a me ne wo ma no sɛ wuni hɔ a me ne wo ma no sɛ wuni hɔ a me ne wo ma no wɔn nyae na nyɛ wɔn na kyɛ wu maame a wɔkyɛ papa yi wɔkyɛ wuo ma papa yi tu first one ma papa yi sɛ wɔno na bɛtim kweka akɔi ɔkɔ mfie mmienu ni papa yi na ɛte ya wɔnkuta poma no ya wɔsɛe ne ba no adwene nti ne ba no amfa no adwene ama ne papa yi ɛbɛpem nnɛ deɛ maame no kaeɛ na da so di akwadaa no tiri mu dɛm hwɛ sɛnea gyataba report ɔde baeɛ ɛkyerɛ sɛ akwadaa yɛtumi akɔ hɔ akɔkeka papa yi ho nsɛm ɛde akyerɛ papa no papa no bɛrima ne nabusu anya nwanwa papa eti yɛ san ne ba ne ti bɛ anya nwanwa so ɔkɔka deɛ ɔmo tirim bɛyɛ ɔmo dɛ no ɔmo agye akwadaa ne nti odwene sɛ ɔkɔka asɛmpa afa ho
abra wo mo beka se ne papa ne ba de obeka ne yebeji adi obeka nsem a tan afa wo ho se be ya wo ko so kwaje akwara no be hu se sabe mpreduasa wonye ni papa panti adi akwara ne mawa enkobo anti o mo fa ne mawo enti manyi echinye se wonyi ni so obetumi aka enti ka de obetumi aka na ne nyina afiri ba bi ye sha ase efiri ne maame afutu a wode ma no enti abata na mo yesa ne koma mo pa munyai na afi yakura eduru ba bi a emra no eduru ba bi a yempe ekwan bi mfa nto ho se emra se gese akwada awofo ni mienu nko a ene wo akwada ne situmi ba bi akwada yi we nso nye enkwada yi mienu nyina sebi wo madwen nye wo mo hwe ba no na se obi mfa ne se abodamfo mienu ana se wo mo a se de wo sikikani wo mienu nyina ye nkwada bone na se papa ana ma me betimi ate akwada ne na wahwe ne ye a yes wo mu mienu na se me ba bi a me hwe ne se si ye yi no amamre nso ka ho papa no papa ne se akwada ne ye adwaman ba enti wo mo gine wo mo abusua mu nyina ye halam enti wo mo tete ne ofie wo se de yan se daache krache ne konya ajapade bi a akwada we nka ho firi se wo ye mpana ba enti anu so ntimi me ye adwuma wa ha ma akwada yi ma wona nan nchen ma daache akwada yi benya ba bi pa ensi ana enti akra so de o so obeba ye hwe nanim se obeba beduro na ye ne na tenase na wo mo mienu na wo mo wo ba na wo mo pesa akwada no abrabo be ye basa no se papa yi so okọ ne ja ahye akwada ne na ho e no mo de trouser akata so na esa nso onim wona na nti na okọ prepare no ase na hwe no o de kire no enti so sa no o ka no di so obeba akra ye hwe nanim obedura ye di amamre information production e di amamisisi ya yese enebna na wotwe pepe papa no e de nkwada no nyina beba enti wura yawo onso de obaba no e beba bi na yenhia yetwa ne ya na ntwa yi a yebetwa ne ha se ne etie bi a yebetwa enti yawe kan wakoma to yam wate na yenhwe sene ye de beto ama ato na to wi a yebehunu de esese yewo e ma asumdwe ba wate yawo 84 years se me kase tu mabunu fo a de na obeka kire mabunu a eba ana wabamu abunti ama afutu okura ntumi no ani pa bia so ti ase ya kase pese ubi bia ko yie ma uyini cha enukure ensa tintine sanu mo se firu ya se abrabo mo asa onamo bia wo kon tintin kanokure e ma won sa nye tintin okay ebuade ne buade namba bia wo kon tintin ya ne na wo twi be hia wate we de wini abrante o abaye isi sun jese ni o man efa na nyedi ka je first o breaking virginity say wini there's a wati akaso na je se ka se hwew ne ye tietia ni nyina abaye nti ye hu bibi agune no se bibi afa ni mu enti there's one de on see you say e bro kra on te hwe abaye abusia ya fa ne se ka oba abaye ne se abaye ya kadena kadbe no set na ne maame no kwan so ka ho bi maame na wa film no kwan bi so no ka ho because eba ne se na oba abaye efi even say ewo ba JHS JHS 1 na wo se won an kan chen papa anya sa papa no kwacha even say abrante no abanya papa no so nche obewu wana ka say obi enyi na che say obo akokra just ni wo abe na so dia asem wo sell papa na chere ne ban ani ne say ne wuni ho ya say papa yi na ehwe ni enti ka ba no so according to wo die bia say bia kon hwa akwa na kai say akwa no yende na ne ba no so che so ya akwa bone papa wo papa atia wo bia che wo papa kwa wona papa na enye onu no mmom no ehu say bibi papa wo mu so person ma ni mpie mo ama ho kwan esa ho denti
esa ho denti chese boy no krakas fa kwa ne ba na de no ko emfa ho esa to benya kwan akọ baby opa bi enti no unke ba wo ba no wo papa wo mna ese hwe aso onu mom kwan ina mo ka no mo se nanafo de nanafo wo nana we nana papa ni binie na ni ku ne nana ne ho obese na nana no kwa benya oha wa ha se ne ho kwa ba basa na so eye wu na wo ye maame no wo na wa wo no mo no reason ana se hu jese ni enti e wo se wo hwa akra ni yi esa se sia ne de what is kensing obi asem e fa hu nti emsa wo na ka so wo ye no wambre na ma wini etimetete wa brabo na me blame no emre no so na certificate ni so ho no na adwuma ba fi because am re say ni de wo tu no fokra wo se wa ho de bibe no we asma be ka tre na obetie ne o se ti na ni so na ho no ba ebu nkotodua be su ebe ne say ankrema say yemfa nche no abusia aha na brema kwan na me de enenso story no esi so be like and share and sign subscribe amami. And also don't forget to leave a productive comment at the comment section. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.